Jubilee Hospital so atia to mu oba ya ene ayaresa no okura na de ma se twum ene wo ka kire se yen kan kire wo se tutumirika pa ne bra ho no ne bra beja ayaresa san se Jubilee Hospital de odi omo na de asem kire yi ye de omo ho amane bo nyina e de ebema wo abusuafo eyade se kasabdie bi ada Roma wonmo eboa makase bonase atrafa puemantam agbawram ewo buru mantam atwa si asante mantam ni sayo ntino yade wonm samba enso so ede bema wonmo na ogbowram ewo eye achim achikroma ka nyame information center butuo David ba ejigum ewo achim kwadwakumi achim esem eye osono information center yani da so ne awurade ebutu achim krobase achim dwaha eye je Yesu tumi eye agura chifu ewo achim abenase achim batabi eye peace asumdwe eno sewa ewo achim anyina ase akika no krobo eye adom tokuya ebutu achim odumase achim adubiase eye chidom somnyame ewo chirimenken nyankomase eye nana apia da kingdom kam ewo polizavo ya sewro eno eye wo chenanti information center sanso na God day nyame etiase achim ayeboafo ejigumo ko sam ni o onu subutu achim achiase achim betnase eye God first awurade na aye ewa achim apraku achim asane dimpa adaroma wotrem adwempa wo giranko jama enough bonomantam nyame nsa wom ewo achim nyankomase achim botwe eno eye adom arakwa information center afi ubodram ewo achim okumani aboaboa eno soso ejigumo aka abonhwea wonmu nyina da romantino asom pempempempem na kaseboi wonmu soso etie bie akenkafo a yasi nkonwa anwumre yi obeti yenka kase mu eyemme obuoba ofori amanfo mene nrebehi de hye adwen pa hene kofi mensa dwene papai na papa edi wanimu kan afei yemu akwaba na yemfa nsem no nkiremu ento asoma wo Ahenkan FM Frank Akrafo de ma NPP amanyokuo no ewo afi abatuo mu ono kro no asan yo mampani abedi akire Ghana ha Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia ene ento abo no oguso a kire se wode ene na nenemu a na wode abetwam na wode akonkran na wode abesen na wode kɔ bunu east na ene otumi kwa na wode akoduru apue mantamu tese wonye na home owurawura pa sansam panin se ne otawo wonye na home a wayigu su a wusu tumirika no enwasa won so wo home tinanie wonamo a woso ne nsem apampan so egbomu dawuro kamu nsem de kire Ghana fo na wode no eni ablekuma not eno ewo enkran pumpuni mantem no emu enya honko a ento abo no wode kwa ablekuma north south west owie na ene owo so di wura mu wodanso ma ho ene epani behwanya asenketwa enipa gi se twi womu nyina ekwakutie Dr. Mahamadu Bawumia ne nsempa waso na pampan so a wode nam na wo kamu nsem de kire Ghana fo tinanie omanfo ewo ablekuma north ho wonu mu kohia ye wonu mu di nkomo kakra womu so ewo south ho nso wonu mu di nkomo womu ewo west nso saa danso mafo wonu mu nyina di nkomo kire se osunu kokurokwa amanyoku a wono enei MPP fu atu ahene ne asi ahene fo abu ni bie na omama ni tumi a wo tu frank ade ama womu no womu wani suade hunu pa edi ma oman Ghana na womu ani suade hunu no wo kire se efiri afia womu bebe fa akonya 2017 ebe pim enei no wo hwe womu nhyehyeye ne womu dwumadie ne se de womu keka ne masi ani no a bibia da di pefe se wo de womu etoto womu atipemfo NDC fo no ho a na kire se nya de a womu to womu baabia ye ba ni sikasemu ye se ye ntoto a we no ma bin papa enwuma suam womu kɔ ene ye ba no agudiem eno so womu bɔ mo ho moden pa na wo kire se ena no wonkote a NDC fo Frank Akrafo a wono kane no ye Ghana mampanyini John Dramani Mahama kire se Ghana fo nto abama no na Ghana fo nto abama no omra me ye den a wo so won samra me di mampani biem eno na Dr. Bawumia kire se wote sa asem ne were hoye ne were hoye papa sansa wo hwe ekwan pon a omampani akufo ado de Ghana asi so na wo mo apia oman kakran edi akọ tirabia ne bia ya nyina yeni beje ho na kane mampani John Dramani Mahama se wo san ba behwim tumi no wo behwim di akwa eden a
2016 baabi a ne yɛteɛ a yɛpa yɛ ho a yɛnhunu yɛ asene mu no ɛhɔ no wasan de yɛkɔ sɛ kwa no masan kɔfa aborɔfo foforɔ ɔmo se reset no nso ase kyerɛ nyinaa ne sɛ adeɛ ne yɛnsa nkɔ yɛkyi ne yɛnsa mmra tena ne agbagya ɛna yɛwura John Dramani Mahama ɔpɛ so ɔde ɔman yi sa ɛno ɛna ɔpani ɛkyerɛ sɛ wode toto wɔn deɛ ho ɔmo baayɛ teacher training allowance a kane mampani John Dramani Mahama betwa mu wɔn asan de aba economy a na atete ayɛ sɛ kontebe wɔn abrɛ isu yi wɔn akeka nneɛma asisi ani a kyerɛ sɛ Ghana yɛnsikasɛm gyina brane woyi no de si nkyɛn a nursing training wɔn so alawa ne yɛde ma wɔn yɛyi firi hɔ mo ba yi wɔn asan de aba eduru baabi kura no chalk tetawo wokɔ sukuu bi mu asi bi ni hɔ wokɔ ka kyerɛ mpanimfo a maame ntimi hwɛ yɛ nimpa ka kyerɛ me ma mo chalk ne me ma mo chalk kyena anyina mo nkane ho asɛm kura deɛ wo se wo ka adeɛ bɛkyen dumso eduru baabi sabe na kasa enye de ɛna na mpanimfo wɔn keka kyerɛ Ghana foɔ health insurance ɛno nso ɛbɔ sɛ to ɛne nti wukura krataa no na wokɔ ayaresabea a wobɛtwa wo ho atwatwatwatwa wokɔ so aduro wei mu ayɛ sɛ insurance nkɔva wotwa wo fa ayɛ sɛ insurance nkɔva wei mu nyinaa yɛ amamu bɔne a ɔmampani dada John Dramani Mahama wɔne ne NDC wɔn ba bi buye eduru baabi kura de wonya kukuduro hwɛ Ghana fo anim ka kyerɛ yɛn sɛ wɔn awe nam na kadompe na ɛno no wɔ kyerɛ sɛ ɛno ne reset a yɛwura John Dramani Mahama mo ka ho asɛm so wɔn ba bɛgye ɔman yi de akɔ ana ɛne wɔ bɔ ne ti dabi ɔka kyerɛ Ghana fo sɛ wo pa amanyuku a wɔn yɛ ba ne mpuntuo yɛmfa Ghana ensi gyinabea yɛn nyinaa yɛto yɛni bu nkɔmpɔn kɔhwɛ a yɛbɛtumi akasa mpa yɛabo yɛ ho mmɔden pa ɛno ane MPP amanyuku no sanso wɔn ba yɛ free senior high school ɛna no wɔn ka ho asɛm 2016 NDC fo yi atwe wɔn kyerɛ ka so sere wɔn sere na free senior high school na ɛdan bam ɛna no kra de yɛwura John Dramani Mahama sɛ wɔ sika yɛ de yɛ free senior high school ya ɛnkɔ de bɛkɔ akɔ yɛ bibi foforɔ ɛnti na nya de a free senior high school no wɔn bodwo so nanso so MPP aban ba wɔn abɔ wɔn ho mmɔden papaapa ama ɛnɛ free senior high school no ɛnya nantuo ne sere gyina so ama sesei efie biaa mu wɔn so atimi anya so emfasoɔ ɛnyɛ no nko a alawa yi yi firi hɔ nyina wɔn de aba akwan a na sɛ atete ayɛ sɛ kontebe Ghana ha wɔn so ba yɛ wɔn ayɛ akwan ne bebree no a na ɛno wɔ kyerɛ so wɔ ka de ne nsa si ne bo ama ne tu egu akyire mienu aka dwere mu a wɔso sɛ gya wadwo sɛ free tetetete bɛpem saa bre yi aban aba aban kɔ o ka aban a yɛ kasa wɔn ayi akwan a wɔn ayi akwan paa ɛyɛ ɔmampani Akufo Addo aban ya wayɛ adeɛ papa na saa nneɛma nyinaa na wɔkyerɛ sɛ wokeka si ani a na mo behia obi a wɔno nso so wɔte saa kaa ne mu bi kaa no ɛde yɛ nam kwantempɔn ne so no na watimi atwi yɛn de yakɔbɔ kyasase ne so ne yɛse yɛ pedrobani ne yɛgyae Ghana kaa de ahyɛ ne nsa a yɛse ɔpani John Dramani Mahama ɛno deɛ ɔpani kyerɛ sɛ ɛmoa ɛne nti Ghanafoɔ afi abatoɔ no ɛne nhyiranie ɛnominie yɛbɛhwɛ mu ayi ne yɛpɛ na mmom ɔno deɛ ne ɔka kyerɛ Ghanafoɔ ne sɛ yɛnyi nhyira Dɔnfɛnti yɛda dumsomu efie ɛnan edwuma bebree sɛyɛ National Health Insurance na ɛyɛ edwuma bio National Ambulance Service egu yɛ eninti ɛna yɛto aba 2016 ɛna yɛyi ne firi hɔ ɛnɛ ɔse ɔpɛ sɛ ɔsan ba bio yɛmama no aba bio Yammanum Babio, 2016, NPP, Yakase, Yadi free senior high school education, Eba Ghana, Oman Peyida Lakase, Yadada Ghana for Embasso, Aya 419, Yakano, Yaye. Abusia, any a chagu ye, wano any Frank Crawford, the man NPP, Amanyuku no. Wano kronwa esan eye omampani abedi akire Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia Ghana adishimama wo eye amanyosem krona enso emu ono Dr. Bawumia ja okasa wie ya na no eto yeyi na de obo na chidom na wonum apretumi di amaso kokroko amanyokuo no na chese Frankatuni abedi akire eye Dr. Matthew Poku Prempe Sweetnapo wano susu ena muania entwa no bo no gusu a ebo bia no no asantemantamu
ana ja na ogusu a wanantenante mu a hwɛ sɛ de noma se be ekro anya asante mantabu de metumi akasa abato mpesua no so de dodo na wabɔ aporo ɛwɔ hodoma ɛne ɔdɔ akɔbɔ odomo ne apipifo mo no nyina atu anamɔn ne nyina ne sɛ amanweko ne tirim pɔ no amani suade hunu ɔmuguso ɛgya na didi akyerɛ Ghana de himama na Ghana fo so atime gyina so ahwɛ no ɔmde tumi no ɛde amɔma toa amamuo no ɛso na okopie mu asante mantam no na ɔkɔ abato mpesua ba akɔ fɛ ne sɛ adura sɛkyerɛ dumase na ɔkɔ hodom no agya one year meet and greet ne kɔ so kɔhyiahyia nkurɔfoɔ kyeakyea bi no ma ɔmo wie yɛ no ɛna ɔmo kɔbɔ dwatada na gya ɔmo de simpie ɛbɛto ɛhɔ wɔfuru gyina so ɛne nsɛm de ɔpuru bi egu hɔ ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ewiase ɛwɔ mu deɛ nipa anim no no anadwo da suo mu koraa ne yɛbɔ yɛ se yɛ nsɔre na obi ba yɛ kɔ hwɛ nipa koraa wonya gyina sum ni mu a pikyiri wani a no sɛ nipa so bɛsi na ba no hwɛ ne nante aso nipa wɔ minim no te de anim no yɛnso ka ne ahwɛ anim anadwo ɛna aboa hwiri yɛ so de obi anim sɛ mogya wo hɔ yi empani kyiri mu ɛda wɔka kɔ akosi sɛ wohwɛ owura John Dramani Mahama ɔno yɛ frankatuni ɛde ɛma ɛyɛ NDC amanyɔkuo na ɔpanyini yɛde Ghana hyɛ ne nsa pɛn ɛne ehu na mamuo sɛdeɛ si bi ɛkɔɔyɛ panyinfoɔ so sɛ gya sɛ ebesi wo so ase ka ɛhyɛ wo ma wo Ghana fo hu sɛ na mamuo no ɛyɛ toro kana pɛ emfie nan ne so yɛ ne yɛse contract yɛ ne wawie kɔpɛ ɔbaa bi tena wa mamuo nyɛ yakɔnɔ ɛnyɛ fɛ wɔbaa yɛ wode dum so de aba yɛda sumu yɛ nneɛma ahodoɔ na ɛsɛe ɛno koraa susu akyi enwuma uma bi ɛma ɔma yi mu ne yɛnya bi ayɛ Ghana fo tiam ɛnya asɛm ketewa ɔman ni mu ayɛ tawee obia ho ayɛ trontom te sɛ petoa ho no eti ne sɛ yɛsu nti no agya Ghana fo agi tumi de fi owura John Dramani Mahama nsɛm no wɔso ɔdwene wa wɔnte ase sɛ Mahama kro ya wasa kɔ anwanya kyi ne ho te sɛ atɛ ne wasa so abesi apa no so sɛ adɛya Ghana fo nsa ma na konya biem na ɔmɛsom ɔman ne sɛ mampanyini wɔse ne dia pa na wɔhwɛ de afri Ghana fo hɔ obi a wadi Ghana fo hwɛ mosei na wasa so abase yɛ to abama anu obusa se we dia Ghana fo wɔbɛsrɛ mo obi amfi nani na obi amfa so akwa medane atentena wɔ mamua sanso owura John Dramani Mahama ne nimdia no wɔ nyinaa na mfie nan no ɔda na didi kyerɛ yɛ no oni fufuro bia ensɛm bi ɔbɛka kyerɛ saa bra mu bia ne ehu ne sɛ sɛbsɛb mpradua sɛ yɛ atorɔsɛm ɛna ɔne ɔka kyerɛ Ghana fo sanso ɔno kro yɛ so waka yo wɔse campaign yɛ atorɔ kakra na mu nanso so ɔno deɛ nyɛ atorɔ kakra atorɔ nko a ne nsɛm ne nyinaa no kra ba kumpo enim bɔhyɛ wɔhyɛ baba nani ɛhyɛ de nyinaa no anya deɛ so ɔba ba kumpo obetimi adi soɔ etu ɔno deɛ ne nsɛm a wɔka no wɔkyerɛ sɛ wohwɛ na nado danko akufu ado ɛne Dr. Bawumia empanyinfoɔ mmienu de Ghana hyɛ wɔn nsa emfie na ɔmo twa wie yɛ apɛnyɛs moayɛ bi deɛ moyɛ no ɛno na Ghana yɛpɛ Ghana bɔhyɛ asase no ɛno na mode yɛ kɔ soɔ no eti mo nyi mfie nan ka nti mfie nwatwe mu ni ɛna wɔn gu so ɔmo ebu ɔman no na nneɛma pa so a wɔn ayɛ deɛ ɛyɛ buburugya bebree kwa ɛne yɛyi akwan papa yɛma adesuafoɔ school to asoɔ wɔ kwa ɛne wɔn kɔ mu kɔ suapɔn sei ɛne otimi kɔgye bosia wɔ abere anya afe na akɔfa asomasia na ɔbentia di wachi ukuta Ghana card ya ma bosɛ ma ɔde atoɔ nimdeɛ so uwia ɔba betua no kakra ne nyinaa yɛ nhyehyɛ a ɛwɔ wɔdom a obi agitum sɛ ampa ɛboa Ghana de simama ama enei no sɛ bi odi abɔfra ba asase so kura na ne hwɛ no ayɛ mmerɛ sanse aban afa mu fa etuwe ni nyinaa no ana akeka de sia ni a na wode ɛyɛ frankatuni de ma MPP amanyɔko no rura Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia de ne to na afe okofo owura John Dramani Mahama so de ne beto de gu nsanie ni a utimi sɛ baako de ne wɔ soro papa baako modem bɔ no edikam na Dr. Bawumia no anya mampanyini kura so da na so hwɛ ni mu dia ode ɛboa MPP abayi a ɛno nya asɛm ketoa etbi bia de pefe sɛ yama Dr. Bawumia akwanya obetimi aboa ama Ghana de yɛ hwehwɛ so ɔman no ɛbɛkɔ akoduru no yɛbɛnya ne saa kura ma no aboro so for 3 years for Anthony Panda. And when I say a real school, you were graduate unemployment. You are still a magician. No, you are a magician. I want for the Pennsylvania. And now I say, I'm to Abamano. They said you are a magician. Whom you are son of President Mama. Since you are a magician, or Bama, my Jubana. Now, post up as I your person can check Ghana for. Now, I can and acquire the manifesto. Or so the Ghana or sign the Ghana calling the cheap. Or say resetting. Brafuna guy okay the share say maybe a major Mahama me ba but the Ghana economy na chi o go shase o be ya no wo no but they no wo na edum so na ko da ni sika on go school na ni sika on go hospital
na onye adwuma ma obia ɛno na Ghana for pana ɛne ɛno na wopɛ deɛ ɛto gye waa ɔbɛnyina a wote ne nkai wɔno ɛyɛ frankatuni abɛdekyire ɛde ɛma New Patriotic Party ɔso kokroko amanyokuo no Dr. Matthew Poku Prempe Sweet Napo abusua ɛyɛ anwumere no nsia kase ebo no ane ɛda so a esi enkonwabunu so a yedi ho chiame ɛde ama wo na ɛyɛ kabima menka bi kase ebo ɛni nti wadwen kyerɛ no de bɛfa 0533 898915 0533 898915 wo de fa no de ba ye beje brani akenkan kama de ama sa nso ne ate ato mu Facebook ni YouTube ho ɛni nti ɛho so wo de toa ye ne a ye bekenkan kama Facebook ni YouTube ni Ahenkan 93.3 FM and one say ukoduru ho pe obe click so na ne abribia ye beko live no onso atimi anya notification no na wo de wadwen kyerɛ ne de ato ho dibi ma mi bi ɛno ne ma kurum ye de ɛni nti unya duru ho no na do nsa boso na like pe no wa so de ama wunua no no nso watumi ahwɛ no wa ye ne saa pepepe ne nyina ye kyerɛ ya adwene ne ye de eku ye anim saa pepepe na ɔman kyekyere esi etie ye betwa so na afei ye de nsɛm ne bi aka ho de ama wa Managing Director Edema Bulk Oil Storage and Transportation Company Limited. Ye twa ne tia friend say Bost Dr. Edwin Alfred Provencal. Openi na ne good for oil no what so policy papa. Policy papa. Na wono no nkyerɛkyerɛ mu a wodi defend ye nyina ne sɛ senkanye good for oil no ne ba ya abusua. Enka ne ya yesi fi obo egyina sen yesi 16 Ghana cedis. Mutimi to yesi there bi. Ɔte senkanye good for oil no a Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia tikɛseɛ a ɛwi adwen tikɛseɛ so da yepa enyo ɔno kokɔfa saa policy we de ba ya abusua. Wɔsenka sɛne na no bi Nigeria for yehunu so ɔmo ato santen asembe na asi wɔ sekirjamase amentumpa na yesi wɔ mo fi wɔ ɛna kyerɛ sɛ ɛho akɔ atwe wɔ mo asanlai ɛni nti ebi mutimi sɔre ahomache konkon no ma kodi lai mu adan ya yakotofu oni bia kosi hɔ sanse shorto a shorto ɔte saa nkomodie no ana ɛkɔ so wɔ Nigeria no enye gold for oil no a kiyeti henki edibi enye no nko a ɔkyerɛ sɛ enye gold for oil ye ba ya aba be ya abedum Ghana fo aba be boa ya ma yakomu adwen no a anka sɛne na no Sri Lanka fo wɔn so to santen adan a wɔn kyerɛ sɛ fu no kura no wɔn nya bi ntɔ kakra no aba no so a ne boɔ no ɛkɔ suru hwim ɔse saa de no a na ɛkokɔ so wɔ nkrɔfo amanso no sanka yɛ simple kra sɛ bɛba Ghana ha ɛnka wɔtwe ne na mu ana gyese wate asi wɔ man yi mu ɛne ɛnka obedi ani sɛ mena nanso so ɛnam sɛ Ghana fo akɔto abade amampanimfo a wɔn adwen hwɛnkan na wɔn dwen Ghana ho nti empanimfo nso so wɔn anna ɛne wɔn bɔ anan kɔ Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia wɔso opani de ade ne keka kɔn de wɔsɛ wutumi atisi mu ɛna wɔso okay mo ma me brɛ kakra na me nkɔda kakra nti ne kɔda ya ne sɛ Nyankopɔn yi so ntoma de kyerɛ ne sɛ hwɛ me baba Bawumia kɔ wɔka kyerɛ Ghana fo sɛ wɔn de biribi e friend sɛ gold for oil ne de ba gold for oil no e ba ya yɛgye tu mu no abusua ɔkyerɛ sɛ no na aboa yɛn ɛnkɛnte saa anka fuo no de di kan enka ho bɛkɔ atwe enya atwe kɔ no nko a wo anka ne boɔ no so nka bɛpagya enka ene enka Ghana cedis 1 liter 40 Ghana cedis 1 liter yɛhwɛ ade anka bɛpiri ho pa nanso so ene enkyese yɛ papa mpanimfo de egu apono so nti owogidie sɛ sesie ya yɛ kasa yi baabi egyina no fuo no ne boɔ no enhyɛda enya nigesɛm a de nanso so wɔkyerɛ sɛ wowogidie sɛ nkyɛ ɛbɛsan atia firi saa 16 series ne 14 series no na san ba fom aboa ɔkyerɛ sɛ gold for oil policy no ɛba yɛ no afie twa mu January ne da na to so edunum ɛna ne ɔmo pa ho ntoma ɛhɔ no a ɛna gold for oil no nam so ma 40,000 metric tons diesel a no wodi kosika mu abɛsɛ Joe Biden ne choppable dollars no $40 million ɛno ni sika anka yɛ tabiri sika firi ɔman mu di akɔtɔ nanso so gold for oil ni nti ɛma saa sika ka ɔman ni mu a aboa ama yɛ ho ahenhare yɛn na ɔkɔso asrɛ Ghana fo sɛ yɛn kɔso anum nsuo ntwɛn ɔpɛ san nsɛm panimfo yi a ɔman ne hyɛ wɔn nsɛm no wɔn ɛwɔ nimdeɛ paa
Enye gold for oil anchor. This country would have come to a standstill. Enye gold for oil anchor. The see Sri Lanka no anke besi wa Ghana. Enye gold for oil anchor. Ene the see wa Nigeria crop more oil be bre. Almost one the biggest refinery in Africa no. Shortages. Worse than that besi wa Ghana. You have to go to 2023 beginning of the year. The starting program no. Petrol prices dropped by 12 cedis. The evidence is there. Go and check. It moved from 23 cedis to 11 cedis. And it stabilized for a long time. Now enye gold for oil nanka, I can tell you say by now anka for a drew be 30 or 40 cedis. Now exchange rates na cost no ne efi cedis be brea HC dollars are endorse. Enti the plan is say you bet to menya sika fufuro bi edi ato oil na pressure on the dollar no be bafom. Who sika dollar ha but dollar no endorse wo krom but who gold be bre. Now gold no so eti sika. Na se wo so kwa kope dollar na price of dollar na so na eko. Enti we innovative we be say can you use the gold to pay for the oil? If it is yes, and the for gold into your oil no. Now pressure na what dollar no so no. Emra from. Now say pressure no bafoma prices of imports be bafom. A bafoma prices of oil be bafom. A bafoma transportation be bafom. Food be bafom. Openi kwancherefo a ono na oda Bulk Oil Storage and Transportation Company Limited, BOST. Ano Dr. Edwin Alfred Provencal ena ebusia yete ninkano. Ghana adishimama ya pimso na yako yen enimu anachese amanyosem nimu ana yebutuo. Na aswaya wamo ana ehwe enuane ni kuaye dwumadie ne totoye eso eye Ministry of Food and Agriculture wam ebebo amade kiremu se ene ugbodwam ewo atifido mantamu a eye ade se epe no anu ayeden enam so ama enobaye bi ewo hodoma chese eni nyina no ahyase a eno anu anase esei esanse enya nsuo ebetime anya hoden na afifi natimi aso aba sede akuafo no ehwe di mu no na ne sayo so entino nam so ama ahwe no so etu anamo bi esefata sede beya enuane sam enwo so enkoye den ewo mamu ha na namotuo no mutuo ne mu baako ene se wombehwe na enobaye bi ehonoma a yemfa mfiri o mamu enko eye amanfoforo eso sa nobaye na ye ne yakasa yadua no yebehwe se yebetimi eso abon eban na yaye ne kakanga kra kosi ebira twedi aponyakopon na nkasa obetimi asa kira wiem ede amaye na afia kuafo nobaye no atimi asodoso na enuane aba bebusuo na eno ntino se nobaye bi te se emo ene eburo ene soya beans ni se ni nyina no wode taabo no atoso se uyekuani na sa nobaye wi uwo bia memfa mfiri o maimu emfa kwa mafoforo so na eno na wochem se o maye wo mu ni de akrofo bi o maso odin papa wakani boko se no o da bi omonteye omo de ya na gise sowe ene sachira wo mafutuo no sachira wo mo entin sa na tie de a wo mehwe na bambo ensusu afamu no yetime ayire no mamu ewo ya hia so ye bodes no eto mema asrafo emoma kwakwaje ban aboban ahwese kuani bia na so bibiara enya na adwese sa enuane ahodo a yede taabo no atoso na nase no ba yede taabo no atoso no obi emfa kotikwa so enko bi eman so na dom keto omra chebe dwafie ekirem se sa asem we no enya de se esine wonim etrim wom gituma enye ye de biara eda sanso manye womu no ye obambo ekuo no maako ko be se ne anase enum ye wa police fo ho ye wa immigration fo ho ye wa fire service fo ho ye wa ayesa military fo yi ye wa mususu ewo ho na obia nsusu ani ne dwumadie a wodie ede boaba ne bambo ensan kaye enho a na wo hwe sa enei na na motu a Ministry of Food and Agriculture person otuo ya se ya pese ya deban ewo ya ahye so a ye ne amanama ahodo ahye so a titu ne fapem ne